Otumfoɔ Osei Tutu Kumase hene ɔte kɔkɔɔ so a wɔkasa a wɔno deɛ wɔmmɔ wo ansa wakasa no wayɛ adeɛ bi a wotumi hu sɛ ɛɛ ahemfo no a aka no nyinaa bɛtumi asua biribi afi ne hɔ. Wayi ne ne hene baako n'akonnwa afi n'ase na kyerɛ sɛ watu no adeɛ so. Ɛdeɛn nti na ɔtuu no fii adeɛ so? Wɔse saa ɔhene yi bribe, corruption deɛ ɔhene yi agye bi sɛ w'asase da baabi na wapɛ kwan bi so na wakɔtɔn na wagye sika no adi. Otumfoɔ asase bi a wayɛ de to baabi de bɛboa akyirima no kyerɛ nsɛm nsɛm a ɛso nni mfasoɔ nkoa, sika a ɛnni ho kwan sɛ yɛdi no na ɔhene wei wɔdi gyegyegye nkurɔfoɔ sika ɛno nti ɔsɛe tutu watu n'ase akonnwa. Me yɛnkɔ ɛyɛ manhyia nkɔfa nea ɛfiri hɔ mmra sisi a. Kwasi Ɔpɔn ei. Me nua baa yaa. Na biribiara bɔkɔɔ deɛ? Awurade adom bɔkɔɔ na mehyɛn. Wei deɛ gyina yie kakra na wapagya anaa kakra nso ama me na ahoma no ada din ama me. Aba abɛtɔ dwa sɛ seesei a wode w'ani kyerɛ mu ɔwɔ ohwi mu a, ɛyɛ me sɛ sɛbe wɔn ne ɔhene ɛfiri sɛ wɔte kɔkɔɔ so Otumfoɔ sɛ tu na no aba bio wɔtu no adeɛ so. Ɛbaa ne sɛe, sɛe paa ne moteɛ bi koraa na deɛ yɛyɛ teɛ no na ɛnyɛ nokorɛ. Meda ase Nana Yaa, ɛyɛ nokorɛ papaapa. Na afei de yɛsii mu ka asetena ɛkɔ so ara mu akɔ na ɛnɛ na Asantehene Dwotekefoɔ na ɛyɛ n'abannwa so na afei nsɛm ahodoɔ a ɛbɛgu n'apono so wɔ n'aboboa ano no wɔbɔbɔ mu ara na ɛkɔduru sɛ Osun hene ɔno nso ne Bempɔnhene baako yɛ a ɔte Nana Ɔkyere Kwagyan n'akonnwa soɔ, na ɛno mu na ɛkɔbaa sɛ ɔhene no ho nsɛm a ɛbɛduruu Santehene anim no, na wɔte aseɛ no nye. Nti ɔmaa no akwanya sɛ kwaadu ahodoɔ pii na ne manfoɔ de rebɔ no, adikurofoɔ a ɛhyɛ n'aseɛ nyinaa rebɔ no kwaadu kwan ɔfa so a ɔtu adikuro na ɔsi adikuro. Afei abusuapanyini, ɔno ara ne nkonnwasofoɔ no bi koraa nso afiri mu a Wɔhyɛ mortuary a ɛsɛ sɛ koyi no sie no nsɛm a ɛtoatoa so ba nyinaa no nyɛ fɛ. Afei wɔkyerɛ deɛ mu a ɔhene yɛ adeɛ ɔkɔ nkonnwafie na wɔkɔ akɔgu nsa ayɛ amammerɛ ne amanneɛ mpo. Ɛduru sɛ Kwasidan mpo a ɔsɛ ɔsom a, ɛnyɛ adeɛ a ɔsom. Afei ɛba galamsey fam gudie tuɛ mfa mmra kwae so nso a, ɛno nso wɔde ebi mmɛma galamseyfoɔ yi ne n'atua no mu tu sɛ nsuo a ɛno akyiri no no no, ɛba sɛ adanseɛ nso a, na ɔno tumi gye kɛtɛasehyɛdeɛ tumi di adansekuro mu. Na ne nyinaa mu no no, ɛna Asantehene maa no akɔnya. Ɔhene yi yii ano na kyerɛ sɛ ne adeɛ a na ɛtɔ aso mu. Ɔno a ne nuabaa bɛgyina hɔ bɔɔ no kwaadu, abusuapanin bɛgyina hɔ bɔɔ no kwaadu. Afei nnipa mpempem akoma, obi a ɔba biara no no, Wɔbɔ no kɔkɔ. Ɛkame ayɛ sɛ nananom no ankasa mpo, asieeɛ mpo no no, wɔtumi tɔn de ma nkurɔfoɔ gye sika. Na wei nyinaa no na ɛbaa no saa, Otumfoɔ gyae to de maa ɛyɛ Natena Nkonyadwuo so wɔn nson. Wɔn nyinaa no kɔɔ benkum sɛ daabi, ɔhene kwan a ɔfa so deɛ sɛ ɔne no tena ase na ɔsɔ sikagya a, ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛyɛ yie. Ne saa nti no, ɔnya no kwa. Ɛnam so ma Asantehene de n'ano ato so sɛ ɛyi Nana Kusi Baeɛ yɛ Oshum, Kumasi Shum ha yi ara hene. Ɛnnɛ, waworɔ ne nan ase mpaboa sɛ Nkwantakɛse hene yi a ɔwɔ ne fekuo mu, ɛyɛ fekutire no nnyina so na anadwo yi ara ɔnkɔtoto ahemfie no mu nyi ne nneɛma nyinaa ma no wɔ aberɛ a ɔntumi nkɔ hɔnom bio hɔ. Na Nana nni asɛm ka ne sɛ nti ɔgya no kwan a saa bere de ɔne n'ani akyerɛ Oshun yɛ a ɔrekɔ na wakɔyi ne nneɛma sɛ ɔnna so nyɛ ohene Oshun bi. Na ne dikoro baako nso ɔtuu Ogidi ne sii so nanse ara no, ɔno nso baa sɛ ɔba abɛka bi ama no, ɔno nso ɔhene se ɔne ne nyinaa ɔno na ɛma kwan tuu saa afotu bɔne no sɛ nti ɔno nso nka ne ho. Nti nnɛ Santehene ne poma no abɔ ɔhene kɛseɛ baako ɛna afei ɛyɛ n'adikurofoɔ nso baako. Yɛbɛbisa sɛ, Aso yɛabɔ no kɔkɔ wɔ deɛ wɔreyɛ no ho pɛn, anaasɛ ɛbaeɛ ara no ara no na mpanimfoɔ hunu sɛ deɛ wɔreyɛ no nyɛ nti ɛwɔ sɛ yɛtu no adeɛ so? Sɛ wobɛsrɛ Santehene ntam kɛseɛ ka ntam kɛseɛ a, ɛyɛ nokorɛ ne mese nko ara na ade bɛyɛ dwuma. Enti berɛ a wobɛto saa ntam kɛseɛ no deɛ, ɛnneɛ ɛmfa ho ne wo kɔkɔbɔ, na mmom no kɔkɔ no nnɛ no ara no na wadi kan abɔ no bi. Nsɛm a ɔde guu ne so nyinaa ano no, ɔhene yi gye microphone no ɔkasa a, ɔse daabi, ɛnyɛ nokorɛ. Nanso ɔbɛkyerɛ mu awie no no, na abɔ no, na kyerɛ sɛ Wɔde no gyina baabi a na ɛnyɛ yie bio. Enti no no, kɔkɔbɔ deɛ, mɛdi kan aka sɛ, mɛtumi aka sɛ, wɔabɔ no kɔkɔ, na nanso nyɛ adeɛ a ne nyinaa no no, ɛboaa no. Enti saa berɛ yi deɛ, Nana Kwesi Baeɛ yi a ɔyɛ Oshim hene no, ɛyɛ ɔyɛ kane hene hene, ɛnnɛ deɛ ɔnyɛ ɔhene bio. Yɛ a akɔkora baabi a n'atifi aduro yi no no, ɛyɛ adeɛ koraa adeɛ baako a ɔtwa ahemfo yi koraa yam ne sɛ, Wɔse saa bere koraa deɛ, wɔn a wɔkora nkɔ nkonyafie nkɔ nkɔgu nsa bio mu, wɔkɔ asɔre, asɔre a aba yi bi a mempɛ sɛ mɛbɔ din, ɛno ne wɔkorɔ nti Kwasiada anaasɛ da bɔne koraa bi wɔ hɔ sɛ ɔkɔ nkonyafie kɔyɛ amanneɛ no ne adeɛ a ɔhene korɔ na ɔkɔ n'asɔre. Nanso bɛyɛ mfeɛ mmiɛnsa koraa no na kyerɛ sɛ wɔse ne ho dodo na wasrɛ Samson ne kwan a ɔntumi nkɔ ahemfie, nanso Kwasiada biara no ɔnya kwan kɔ saa asɔre yi a mereka yi bi. Ɔfɔn, yɛda ase. Ae Otumfoɔ tutu wɔn saa wɔ bi a ɔbɛdi eh, sika bi a ɛntwa no mesrɛ tutu wɔn wotutu wɔn tutu tutu wɔn saa no a yɛbɛnya wɔn a wɔbɛgyina eh, man no ama yɛn Akua Ntua makra.